Siano amani zo kakra. Ense, yenye na ya chie mo ina. Me kakra na, me ma. Baya. Kan chi bu, be ya so mo ti. Na, ya ni ko si o ko da doctor ko. Nani rubu yansa nani yansa sadi ni kunu baya ni kunu wakasara se ne yere bucket emra so se gare no esisi no bucket ensiogu ne sapo ena de bibia na amafo de bibia ya bonu papa nti ne sapo the tower or the Jaria or the cover, so the toilet room, which is sending first in our room. We are no good, the Jaya or buy anything, powder, and water, but was an water, and spray. BBR will let it be BBR Can you say, your family carrying it? The guy about C'est ma bonne. Ni bucket ni issue ni sap on the towel ni ku ni bia wo na ni bia ya bon papa ba ni bia wo ni tuma de be ja ya pa di ko ja ya de ba je ko fa yi sare eno ya ni ku e ka sa no ni re ya de ni re ja ya ba ya Yo di ku ni hwan o fi ku ni hwan what am I telling Sinomni, Yamma Musieni. A jaguar ten, and then you are free, and then you are free up here. And as I be, we cannot your name. Send you know ya, in name, Senia, Quawarie. Now, on also, or told my Unya Magu, a Bushemu. The Miadum of in a radiator in Safreno. Jacobana Sadi, and then you can say, oh man, here in Connetrasa. Na sanse wa twan ye na ye besiesi ya bere wanti se de fata se odi chesi abrewa bia no efibra o ko dware ye kwesi obi dware ye siesi ne ho no mo boni nyina boa e de aba na busuan so mu e ye besiesi abrewa na se de to mpam a ne ho aye fe ye tumi yi ni kunu aye di mama mo apia ye da mo ase na busuan so ye da mo ase na busuan pani si anamu na ne abusuan yeah, mammy, and yes, why, yeah, you couldn't see me. Yes, I must say, Yama. Oh
tie nya nwumre na to dom nyina ese yigina ha na yigina na ni breso esan se riche kase na abo na nanom ayoko abusia na se de mu ne mu no amamre ne amane yense no esenti na nwumre yi mahunu mene medom ewa hai yasem tia ye de nam ne se eye abrewatia a sabre watia ne na echi nensere eye yewra da fa yado na yere ana bisi koku eye na imi enu na nwumre ye gina ha se mo dawroma obema ye kwan a amamre ne amane ebi esese ma imi enu ye edema nananom ayoko abusua na yase beduru fi a ye de asiesie no ama na ye fe enu anti na ye nam anwumre bona shi se de omo se no eye ensuru mienu eye dakwa ene papuku mai ewara ofia omo wara ofia no ti omo baya yene amane ni amame su bia aso da fo mi se omo yo to baya omo se kwa na bibi obi amayo se pa omo dia na amon kwa no mato aso eno kwa da ho asa mama ye kwan dia ye mra na nche wa fikire no so so mra o metu na nu mutu emfa nche mu nti sabre mama ye kwan dia dan ye ho ya fra brewatia na ye ne na bampani ani that's it oba ye bu ase woni anu e anumre watwa bode de na ha ba gusu woni anu no aka asembia woni anu e oba ye bu ase woni anu e watwa bode de na ha ba gusu woni anu no aka asembia woni anu no aka se ebra ye bu ase woni anu e watwa ye bode de na ha ba gusu woni anu no aka asembia woni anu e amaya du ase woni anu e watwa bode de na ha ba gusu woni anu no aka asembia pia obetie me na to ayoko abusua nyinara nananum ayoko abusua ofra sante kotoko kuma apem ba nana nom mona mode hye ne otumfu a wote kokko so openso na nane mo nana mo akra abo ne asansa gina ho kakra ayoko abusua mudi sika tomprada mode mu ni sika de ateso oti wa ya ba me ya ayoko oni enti minim sima ba me diem ya de akra abo ne asansa ya fa de ya fa ni bum ya fa so ya de kire ni sent ya ire mo so se na numre yi o mo be fa de esansa wa de ya ba ya ne ba ne so nkokura enti ya fa ya de kire pia na na mani mu a aba ata agro fi boson so odi fi adato wa hene yire ko wanim anu su ye fi adawo no said ya mo amoni mo no aya mo nseno mienu yewra kofi ada akwa na yere ba apa na ana adusi poku so na yere ba apa a ya frɛ no anti Joyce bibini broni emai mienu na nwumre ye gina monim hai e de awerɛho ne yaw na gina ha na so so na msa mamre ne amane ye nsa no nti emai yapne ye tiri mo nwumre yi ye se ekwa bia ye se nam so ne ye yase esiesie no ema oda ho a enipa efira tichi ne benche ye behunu sampa owo ani no wo abede ono oda ho yi eno ena mai ena nwumre yi omugina moni mu ha ade fefa egina hai ya beka ede a kire mu emai se ebra yase ti ase no na ye do yase na ye korokoro no na ye dinini ne senti se ne wakwa ne nsama akire ne ye de ne fra kwantuo mu ebebe fia that's say mai tutu mirika ne ye babosoro ne ye ba nananom ayoko abusua mu na mamre ne amane no ye ba be ye ne fefefe esan se bi eburu se bi enya ado nananom monim awo eya ne senti enam se ye maame wa kwantuo mu na nwumre wo bebe fie ama nipa ba bepu ahwe no nti no wo mo se ye kuta ye bo ha adaka ba ko ena mai ya hye ede abai e kan ne tete ho no
yɛnya yɛ nim sɛ wofra kwantom na aba beduru fie pa na wo company mfie so na company mfie so na wakɔ akɔkyea ɔbaa pani a wɔwɔ mfikyire ne sɛ nti na nka yɛbɔ wura mfikyire a ne yɛatete bɔ ha ne yɛaba abaa mu ne yɛsa bere yɛde akɔ ne yɛakɔ akɔyɛ yɛn ho yie nanso monim sɛ na mmerɛ mu deɛ saa nɔɔma no nyinaa no yɛyi nakwa ɛno nti ɛma yi sɛ tete bɔ ha na nanka yɛde kɔ siesie yɛn ho ɛwɔ mpanimfie so no ɛnɛ yɛnyɛ ne saa ɛno nti buroni nsa no ɛnɛ na ɔma yɛ a yɛde aba yi yɛse ba beduru fie anwummere yi a sɛdeɛ tie bia ɔbɛkɔ mpanimfie so na ɔkɔ akɔkyea bere watia wɔ hɔ ɛsiane nti yɛbɔ ha adaka baako yɛ yɛde aba yi yɛse ɔba beduru fie na ɔde bi siesie ne ho a nananom ayokoa abusua sɛdeɛ tie biara no enipa ɛwɔ ha yi obi nso bɛma ne mu so sɛ ɔno so company fie so ɛnyɛ afei na ne yɛfa mfikyire yɛakɔ hwɛ nneɛma bi a ɛne si yɛde siesie yɛn ho de aba ɛno nti yɛse bɔ ha yi deɛ nananom monye nsi baabi na aberewa beduru fie na ɔsiesie ne ho wie a deɛ aka nyinaa ɛmaa ne mmarima a yɛwɔ ha obi a ɔpɛ so ɔkɔ mpanimfie so no ɔno nso anya bi na ɔde asiesie ne ho yɛka wei nyinaa wie no ɔse daabi yɛ maame yɛse ɔbaa pa yi ɔyɛ ɔbaa pani na yɛnyɛ nim sɛ mpanimfoɔ ansa ne yɛbɛkɔ dwaeɛ na yɛkɔ akɔdwareɛ no yɛwɔ nneɛma bi yɛde siesie yɛn ho ɛwɔ dan mu ansa na yɛakɔ ne saa nti yɛse yɛanka atwadeɛ mo a mohwɛ sɛ deɛ anka atwadeɛ yi ti a yɛyɛ da tete bi fra aburotire na ɛbaayɛ ɛne yɛde local ones ne bi soso aka ho sɛdeɛ mo a monim sɛ mo nse no manya deɛ Ghana ha na wɔn teɛ wɔn wɔ aburotire ɛno nti yɛba no yɛde hɔ deɛ bi bae ɛne yɛba Ghana mɛm asante mɛm asoso yɛbɛfa bi de kan ho ɛbae yɛse yɛntwitwa mu na yɛmfa nsiesie aberewa ho baabi a ɛsɛ sɛ wɔde siesie bia no wɔtumi de bi asiesie na wɔn de saa nka atwadeɛ baa ne yɛse daabi yɛ maame yɛse yɛdɔfoɔ yi saa abere yi a ɔwɔ kwantuo mu yi wabrɛ ɛwɔ a wonim sɛ yɛwɔ akwadaa ato hɔ foforɔ koraa no a nkutɔ ne yɛpɛ akyira kwan yɛde asrasra no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne honam no bɛyɛ bɔbɔ nti bere a maame wɔkɔ nsi aduro yi na wɔkɔ ne bɔfoɔ nkyɛn no na sɛ sɛ yɛsiesie no ɛma ne wedeɛ no sɛdeɛ tie bia no ɔyɛ bɔgɔɔ na ɔda mpa so nipa bɛbɛ nyina hu sampa ɔwo ani no wo abedeɛ yɛ maame yɛbo a ɔno na ɛda hɔ no esanti nkuto apachie baako masere mo so ɔde a ɔmo de aba yɛ maame beduru fie anwumre yi a momfa ntwetwe no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔda hɔ a nipa bɛbɛ nyina bɛhu sampa ɔbaa pa ɛna da mpɛm nana no mo adawroma yɛwo nipa bɛ wiase a yɛnyem no kura no ne yɛdi kan hwehwɛ bɔbra pa ana bɔketi a yɛbɛdware no ɛwɔ hu ne santi yɛde ne to yɛ naaso na sɛ yɛ nana na yɛ maame mu ɛdware yɛn a yɛsɛ waba yi bɔbra pa yɛde wo nsu agu mu na yɛabɔ bi yɛde agu w'anum sɛ wo bɛtena aseɛ no bɔbra pa ɛnam sɛ yɛhyira no fra wo yɛ ne yɛdwa no bɔbra pa mu nti ne nso no sɛ yɛnwerɛ mfii yɛ maame ɔbɛbɔ bɔbra pa ɛno nti na nwumrɛ yɛhu no dɔm a ɛwɔ ayɔfo abusua mu ha ne santi ɛnsie yi sɛ bɔbra pa yɛwo no a yɛde ne dware mu no sɛ nnɛ wɔkɔ ne bɔfoɔ nkyɛn a ɛno so bɔbra pa koro yi a ɛna ɛnsie atɔ ɛde aba fita ɛte sɛ dwetɛ mɔnse no sɛ wɔbɛduru fie anwumrɛ yi a emu na yɛnhwie ne nsuo mu na yɛmfa nware no na wɔda hɔ a nipa nyinaa hu ne sampa maame wo ani no wo abedeɛ ɔno ɔda hɔ no ɛma yi sɛ yɛse wɔba bɛduru fie sɛdeɛ tie biara na wɔkɔdware no ɔbɛtwitwi ne se ana ɔbɛhoho n'anum ne santi monim sɛ maa yi ɛnyɛ Ghana ha na wɔn teɛ ne santi yɛde yɛn nsuo bɛna aba maame te aseɛ na wɔn mpɛ nsufin ebia na nwumrɛ yi sɛdeɛ nipa a wɔfie ha nyinaa ni abere yi na abere wasa moma me nsuo na afei yɛkyeakyea nkora daabi wɔn mpɛ ne saa ne santi yɛde yɛn nsuo korɔgye egu ɛnaka mu yɛde aba yɛde aburotire pepsodent ne ne brush nyinaa hyehyɛ ho yɛsɛ maame nwumrɛ obeduru fie na ɔpɛ so ɔkɔ n'anum a nana mo adawroma monyi paste ne nsuo ne brush bi mfama no na nam sa kwantuo wo kwa na tura bi a na owura fi no amanti wo mo de brush bebre ne aduro bebre aba obi biara a wo ba be wura fidie mu ha ne wura be fi no ho wo hyehyɛ ne no ma wanfa brush antum wanfa pepsodent anka ho monse no so mo de bebre aba ne nsuo nyinaa wo ma wo mbi na obi biara emfa nsiesie ya maame oba pani asante amamre ne yeye ne senti ne sapo paprada to bete ne nyinaa yaka bo ma hensan
ɛne yɛde abɛn ɛna nwummerɛ yi a wɔyɛ bɛduru fie ɔbaa pa maame yɛbo a ɔbɛduru fie a madaworo masapo bi a ɔpɛ sɛ nwummerɛ mu yi suma no no moma ne nhamo ɛsiane sɛ ɔyɛ de hyeɛ abamo agu no kɔn ɛno nti sapo ahodoɔ no nyinaa monse no mo de aba abɛgyina mo anim sɛ maame bɛduru fie a ɛno ɛna momfa ɛnware no ɛma yi sɛ ne yɛde sapo aba natawo ɛka ho wei nokwasɛm ne ɛmu nhwɛ ɛma yi wɔ mo nyɛ maa ketewa koraa baabi wɔ hɔ a yɛde adesiedeɛ yi kɔ a wokora wode akyiri a na yɛ wo fɛle nanso wɔadi ɛnam sɛ ɛma yɛsi yɛbo ne yɛhunu sɛ yɛnyɛ mmarima paa na ɛware yɛ nti no ɛsɛ sɛ yɛso so yɛyɛ adeɛ a ɛɛfɛ na yɛde ti yɛ kunu nom anim ɛno nti mɛ yɛso yɛta wɔ fira aburokyimɛ mu ɛyɛ maako dumienu ɛna mɛ yɛ ahyehyɛ kɛse a maa mede bɛbɔ ne mu wɔde bɛto nsuo agu ne ho wɔde bɛpepa ne ho wɔde bɛpagya ne nofoɔ de bɛpepa aseɛ ne nyinaa wɔn anya baako koraa wɔ mu yɛse saa ta wɔ fitaa yi nyinaa awɔyɛ batampa maame yɛbo a onim obi deɛ yɛ ɔno ne nsenom sɛ ta wɔ yi nyinaa yɛmfa ma no na wɔmfa nsiesie no na hwehwɛ kɛseɛ ɛda aseɛ maame dwale wie a ɔde bɛhwɛ n'anim ɛma yi sɛ na yɛhwɛ yɛn nsuo de yɛsapɔ yɛ biribi aba na deɛ na yɛde ɛka ho no kwasɛm nie ɛnɔɔma ɛma yɛ ahyehyɛ no wohu sɛ ampa ɛsɛ na fata so sɛ wɔn yɛ ne saa sansa nya mmaa nyinaa na yɛsi so a yɛnya mmarima ɛma yɛwura fie ɛbɛware yɛn na sɛ mmarima yɛsi yɛbɔ ne yɛbɔ wura mmabaawa yi efie ne aware yɛ de a na sɛ maame ɛɛkɔ nseɛ do a na sɛ yɛfiri yɛyam efiri yɛakoma mu na yɛyɛ adeɛ a ɛfɛ ɛde hyɛ yɛ kunu ɛne yɛaseɛ animuonyam ɛno nti mmaa yi ba no yɛde yɛdwa firi aburokyerɛ mu bae na wɔn bɛbɛduru yɛ na mese wɔn bɔ mama ne ɛsɛ nneɛma mu de aba nanso so aburokyerɛ nneɛma yɛdu baabi a yɛnyɛ ɛwɔ Ghana ha no yɛso yɛwɔ yɛde a yɛyi so a no so yɛ anɛboa yɛn ɛno nti mo nsa nkɔ Kumase na yɛnkɔ hwɛ nneɛma de bi ntɔnka ho nokwasɛm ne imperial red yɛtɔ locks wom geisha wom samina ahodoɔ a mmaa yi de fira aburokyerɛ baa ne nyinaa na ɛka ho no na ɛtɔ da bi a yɛ na de hyehyɛm nti maame sɛ ɛtɔ da bi koraa de a wɔse saa samina wei no ma yɛde twitwi sapɔ no wɔn pɛ ɛnti liquid soap ankasa ɛno so ahodoɔ ne nyinaa ɛmaa pɛ yi ɛde aba yɛde tɔ ka ho folder water bibi biara anwummerɛ yi wɔn asɛ bi eburu wɔn bɛkɔ maame ho ne yɛbɛbisa no yɛnya baako koraa ɛwɔ mu wɔn sɛ yɛasɛ edware a ne kamfa wɔ hɔ ne bread wɔ hɔ na ne spray ahodoɔ a maame dware wie a ɔbɛyi su deɛ nokwasɛm nie ɛnya asɛm ketewa saa nneɛma ɛso ɔbaa pɛ yi nyinaa n'afɛn ne nkun bibi biara a yɛdware wie a yɛde siesie yɛn ho deɛ ɛmabaawa yi ɛnya baako koraa ɛwɔ akyire ɛsan sɛ yɛdɔ yɛase na yɛdi yɛase soso ɛni saa nneɛma wei nyinaa ɛmaa yi sɛ mo nyi si hɔ ɛna nwummerɛ yi maame bɛduru fidie mu ha na deɛ ɔbɛkyerɛ sɛ wɔpɛ no anaa mo adaworo ha mo ma no ho nyɛ mo he na wɔkra mo no wakɔ ɛno nti ɛna nwummerɛ na de hyesɛm no ɛbɛba mo nyi bi na mo mfa nsiesie no ɛmaa yi sɛ nam sɛ yɛyɛ amammerɛ ne amane nti maame ne brezi wɔ ha na underwears ɛwɔ ha ne kyimitam ɔyɛ ɔbaa pani ɛno nso so ɛmaa yi ɛde aba ɛne yɛde yɛahweneɛ ɛyɛ nwansenatire ɛso so ɛde aka ho ɛde aba na nananom ma menka mo asɛm bi wahene bi tena ase na wɔbɔ dwa ɛne wɔ so obiara fa no ho na wɔmmra na ɔpani bi so wɔ hɔ a ne yɛfrɛ no agyagye ɛno nti agyagye so so yɛ sɛ ɔno so ɔkɔfa no ho na ɔde abafa hyɛ yɛ ase afei deɛ nipa a wɔ hɔ nyinaa obi ɛbɔ nkɔnten no wɔhwɛ na hwan na ɛba a wabɔ hyɛn hwan na ɛba a wabɔ hyɛn yɛnkɔhwɛ a ɛyɛ agyagye ɛkyerɛ sɛ ɔno so ofura ntoma a ɛyɛ agye bɔ hyɛn ɛno ɛna ma yɛnya ntoma a ne din de agye bɔ hyɛn agyagye na abɔ hyɛn a ɔreba no nti agye bɔ hyɛn ase kyerɛ ɛno no nti yɛ maame saa nneɛma a ɛgyina ha nyinaa ɛsɛ yɛmfa nsiesie maame nananom ayɔkɔ abusua menim sɛ ɛna nwummerɛ yi maame a ɛwɔ fie ha bɛnya adwuma yɛ ɛsiane sɛ maame obi ntumi nkɔ no ho agye sɛ ayɔkɔ ɔma ɛna ɛbɛkɔ akɔfa yɛ so a anaasɛ yɛ nana yɛ maame ɛde n'ato hɔ ne sɛ nti ɛnsia yi sɛ anka yɛbɛn yɛ maame a yɛase no anka ɔmo bɛn no a anka na nwummerɛ yɛ nneɛma a ɛwɔ no ho ɔde fira kwantom bɛbɛ nyinaa anka ɛnsia yi maame Joyce ɛne ante nana anka wɔn mo na bɛgye saa nneɛma yɛsie
na so na nwumre de monse no say ye ninsa ene ye de aye saa do ti eni me say na nanom ayoko ma ene nwumre ye de ma me beba no wo mo na beyi ne ho no ma odi fra kwantuo mo bae asabi eburu mo mo ni so fra kwantuo mbedu fia na no ma e wa ho no na ayabasa the senti emai say yekuta ye kiso apuma enan ayoko ma e wa fiduam ha ye de ma me fra kwantuo mu ha beba no mo nyina ayamodia monye na mo fancy e ma me no ma e wa no ho emfa e ma enti sa no me ye gina ha nyina no ayoko ma no ayamodia no ana say monse no na nwumre ya bese yase adakam ketenti emai monhwe yakuta yekuntu ya blanket ketia pa ana nwumre yase beduru fia sa blanketi ya katenie monfa katane nsa ho na monfa blanketi ne nsa so ye bedsheet ye sum ye adakam sum ye ana daso no sebe nananom yakwafo obi ne de ne beduru fia mfa ho so wasi aburo sansa ya se mon pekwa na ba bi na monfa ne nto emai se ye ka soro ka fom se ya se nam se ne ho hia ya nwumre nti monfa ya se metofom obeduru fie pa ne katenie ni bommo nie ni bedsheet nie ni sum ye nie monfa nsa ho na monfa abrewatia ento se sanse awo eya ana nse ana no mayoko abusia mo ya de sekronkronti monse no mai mi enu se ya timi begina mo ni mo nkasa enkyira mo saa akwa emre ko ayanya asante amamre emfa nkyira mo no mo ni mo se ebra ya no mo kasa sese ya mpo no mo be pagya mo mo na mo akọ ba bia abrewati ya wa akọfa na ba amamre ni amane ya no ya ntoto na sekura se de tie bia busia pani ba sole obe pagya ne ntoma gu ne nsa so amamre ni amane ya sefata bia waye ana no monsi mu se ena nwumre yi ena mo sama mo kwan ama mo agina mo anim akasa e de akire mo nti sradai ana no monye mfanto nkonwa se de dru se mo pagya mo mu na mo akofitia mu akwakofa oba pa oba hima owu ani no wo abedia abafia mo yapa ye na masre twede ampon kwa me basa yi adom se ena nwumre die na dawroma o ma kwa mo nya jojo amonfa abrewatia emeduru fie de free etna anopa ekono de set fata etoaso bia no emai atumi abeye ede am ana no monsenum egina ha nwumre ya na wo manum asem a nwumre omo eka eni na mai se ya na ya hodua broni enyina fikire meka nkire mo se enoma ya de abai ye hia yawa ye hia sapo ye hia toroba omo se ye kan ye chia ye dwale a ye hu da se enoma ya de abai nyina ye de ma nananom ayoko abusia se monye na monfansie se ma no omo swaye a omo ye yawa enoma ehum da se eburu yeah yo eu sei de é moenho eti mi fuma ko nyamre ni aha se go ha ya na udina kasa mati yo musa fe ina sempa me kama ne kwati eti na asida ne wo mu asa na medam asa masu asa na mi hu se maje ne ma na ansa Mama say mama no ma ya de do mama bom si mama ma ya de do mayi de ma ni bia hwe no mu say ayi ekura mi o ya America mamu a se be de Florida ho de free Florida ho na we free na agatwa de nsu de Ghana for the year on baby afraid me kan kire o enti no se de abusapani ense na mu asie no se se ona etina no ma me ahwe me ya yie no one na busu aman enyina ase omodamas o ade amaye no da se ahenewa da se pia mo ba se de mi se ye de na o cha no pa de enye ketua mona si ko da si ya
Se wo ho me fidua yi mu a enye obi bia na soma ame se mia me maame ata kru fi musumfo wodi fi adato oba kunafo eja kire eyire baapa de nti a menko ame ba hye aye no me chia ma abusua nyina ya de ka na eba afidie nso da tam bia effort timi bam enu nti ye ka no mesra na nan ma yeko abusua aka kwa mu kakra enu nti na abusua dom ni nyina ani machi maaye no na mu hu me nko ame ne me maame se wan pa afu blakatu ono de waduru ha na ho omre nti mama na tena se se won tena se na me ma kire kire nsem mu nkire ayeko abusu wono na bi nsem kakra ba ya se find a ho na dia to aso no me famra ama ne kwa eje me yokuoba ayuko de hye minkuto ana ma hye adwade a na ma kenti ka na bo mitido esansa ni bra na ayadan aba numre ana numre ana numre kasa cha me nko mi e pa cho tie me na nto ayuko abusua nyina ma me fubo sumfra wodi fiada to pani yire aja kire be ma na yire baapa ah no na numre kekapaka ne mpompom ama waka wi ani wi na chi no eso ba cha yoko abusua nyina bibi ne senti oba pe wase se ne due ena numre erubade di na cha yense ototo na sese na no ene den na ni kru bempa eja kire be ma be kono fo a ma kɔ ne ho atwede mo de komoda ene den ya di ne ba fidua yi mu ne senti oba pe ise enkakane na ne kru be du fidua yi mu a na o pese o pega ne na so o kɔ ba bi so a na nka wo pe kɔ ha pepe die wo anase produa ene nso so die na me dia dum abadum yen Joseph aba wo bia fie ne senti toilet wo bia fie ye flashing anunti sabade toilet roll anase kɔ ha pepe die wo etum a flashing anko anunti oba pa yi se enanu rain wa hyehyɛ ne toilet roll fefe oba danda wo and the toilet roll fefe wa hyehyɛ was the group and pepper do fidua yi mu a do person wo di bi ye bia na no mo ne bi mfanye ne se wo wi a ye franti asem na amedi ye chi ne bedi ye nim na eye de ye di bi beto ye yefun esanse panin sese ye sukura ye dahem ye di awro ye sorry ya obi e kowura da ma kopa bibi ato ye fun pan mu bibi be pia bibi na ye ate asefo anso so ye di akasiesie ye ho sana obata krufi ai obosomfo wo di fia dato wo se ayuko abusua wo se ne kru bempa eja kire be ma wo se wa mi a owo ne ba wo fidua nko wa mafie mu na enwura ka wa de ho bra ye den ma no na papa yi ma ne ma sumbo ka na ma ne ma ama enedai na brabo asiniye enu se wa njane kru kan a na ntwa ye nti oba pa yi se ne tola tro fefa wa jije ati asefo ni kru be yisu bi wi ati asefo so mo fa de aka nsiesie mo ho wo wie na wo se esan se ni kru ja kire be ma
krache na ne krache sam di munti ne kunu wo ho no na obedwade a otwitwe nkatwadeɛ ama na ho wese ansa na wadware eno nti oba pɛ sɛ na nkatwadeɛ fɛfɛɛfɛ a wahyehyɛ na nkatwadeɛ fɛfɛɛfɛ a wahyehyɛ na nanom ne kunu bɛmpa bɛduru fidua yi mu a momfa bi ntwitwi ne baabi biara mfifire ka na wɔwie nso so ɔse ne shaving braid ɛna da so no momfa nyine baabi a afuoma no na ɛsiane sɛ asamadɔpa nsuo no yɛmfa nwi nkɔ hɔ saa ɛna ɔbaa pata akurufo bosomfoɔ wɔka hyɛ ma no na wɔwie ne nyinaa na wɔse ɛsiane sɛ anhwɛ a na mewerɛ afi nti moma menkanka ho wɔse ne kunu bɛmpa ɔbɛdwaleɛ biribia awie ne sɔkɔdua nso ka ho ɔmfa bi ntina na boboa no nto n'anum na te asefo nso yɛbɛwɛn no adeɛ kyea nɔpa a yɛnso so yɛnkwa abɔnten nkotɔ bi ahɔho a bɛba yɛmpapɛ mu nketewa ma wɔ biara bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnsɔre mfiri ne kunu nkyɛn san kɔ fie ma saa na taa kuru fi ɔse yɛn owie na wɔse wahwie ne nsuo a wahwie no ɛnyɛ bɔbraba biara kɛkɛ ɛsiane sɛ ɛgya kyerɛ bɔbɔɔ bra na ne bra wɔbɔɔyɛ no ɔbɔ bra na so ani paa nti wɔse ɔmfa bɔbɔpa biara kɛkɛ ɛmfa ma ne kunu mfa ne nsuo wu wɔse ɛna anummerɛ yi wahwie ne nsuo gu yɛawam ɔbaa pɛ yi atakurufo besomfoɔ wɔse wahwie ne nsuo gu yɛawam ɛsiane sɛ ɛgya kyerɛ na ho dodo no na ne ho nkɔ ne yie kora nsa na wɔrekɔ no hɔ a ɔse sɛ ne kunu bɛduru afidua yi mu na maamafoɔ no momfa bi miamia no ntwetwe no ma no ansa na mode deɛ aka adware no saa na ɔbaa pɛ yi ɔseɛ owie na wɔse ne sapɔ ɛnyɛ sapɔ bi akɛkɛ ɛnnɛ yɛdware rɔba sapɔ na nanom mani mu yɛdware kora yɛ ho mfi wɔse paprada a ne to bɛtɛ hyɛm momfa ntwi ne kunu ho ma no na samado akwantu a wɔtuo no wɔna soronko koraa saa na ɔbaa pɛ yi ɔseɛ owie wɔse ne bɔɔdo ba anaasɛ ne taawo ahodoɔ biara ɛwɔ mu biara ɛdɔɔso papaapa bɛbra duasa maame atakurufo besomfoɔ sɛ sɛ ne kunu bi duru fidua mu a nanummerɛ yi a ɛgya kyerɛ bɛrima ayɔkɔ ɔba tirimodɛnti ebi na ɛgya kyerɛ moma ne fitaa wɔ sɛ mempɛ ne mama ne blue mama ne blue nso ne ɔmpɛ mama ne yellow ne ɔmpɛ mama ne multicolours saa na ɔbaa pɛ yi ɔseɛ sɛ ne kunu tirimodɛnti ɔbɛduru fidua yi mu a tɔwɔ bia wɔpɛ no ɛno na mu nyimfama no saa na ɔbɛkurafoɔ ɔse yɛn wɔwie na wɔse ɔhwie ne nsuo afa ne bɔɔdo ba aka deɛn wɔse samina ahodoɔ lɔs ahodoɔ a wɔahyehyɛ ne kamfa ahodoɔ a wɔahyehyɛ hyɛ bi seki dɛm adi kanka ɛnso wɔse ahodoɔ yi ebia na ne kurom aka akyire no ebedura numura no na agye kyɛ no pa obi abɔduafu ɔse ampa abɔnten nkoto bi ɔde ne kuru di ato na nka atwadeɛ so ɛno nti ne kurom aka fie no mo soso mo deɛ no obi ampa abɔnten nkoto breastake bia na ɔde besiesie ne ho adekyeɛ ahyehyɛ ne nyinaa fɛfɛɛfɛ de aba na mo de asiesie mo ho owie na ɔse ɛnna anummerɛ yi ne kuru bɛmpɛ bɛduru fidua mu ha ɛsiane sɛ ne krakra ɔbɛnti ebia ne kuru ɔyɛre ma wɔdwedwe ne se a na ne krakra nti kuru wampo ebi nsi ba ma so na mafa bi ama no ne senti wɔ se wahyehyɛ ne nsuo fɛfɛɛfɛ ne kuru bɛfidua mu nyɛ anummerɛ yi a na sɛ wɔmpɛ sɛ ɔtwetwe ne se a nsuo fɛfɛɛfɛ a wahyehyɛ yi nsuo wɔ yi ɛm sɛ firi Jamaica mehu sɛ rastaman bi na de ba wɔsɛ ne president ahodoɔ biara ɔkuru bɛnyɛ biara ɛka ho ɛna ne brush na ate asefoɔ nso so deɛ aka no mo nso so mafa de ayɛ deɛ mode bɛyɛ biara obi a wɔse ne nsuo a yɛde hohoro yɛnum ɛyi nka wɔ yɛnum nso ka ho na ne kuro bɛmpa bɛduru fidua mu ɛsiane sɛ yɛte aseɛ no saa pɛpɛɛpɛ na wɔyɛ no nti ɛna nummerɛ sɛ nɔɔma a wɔte aseɛ wɔyɛ no biara ɛna nummerɛ nso so wɔde ba wɔsɛ ɛda kyerɛ bɛrima obedru fidua mu na hwe ni nsuo wafa ne bɔɔdo papa ne sapoi ade na akasa me na ɔsitiri mu danti ne kuru bɛmpa bedru fidua mu na no yi sɛ wɔ dwade a ɛyɛ shawa gel ahodoɔ bɛsɛ edu
and the Shishamon and Anamanimua, so a very strong on my son, and what was at Jamaica and I no crib. What we was saying. And Kuma would draw the yen sword ye, and the Jaya, the Yatsra, no short, the spray, the brush of the team, now share, just a make a major was it I did to be a ram. I just share bear my bedroom, dear mamma, the young woman, and men my jet do. Nina, I tell you for some four, or so what you are. No fancy, look no woman, money, man, my young enemy. I will come to a word to nothing, be a home. Or we are now say. What's that, dear? I can't Jane. Was in a singlet. Ninika. Ne boxer, and as an animal, ne supporter, and so come. Now we are now say, Netam, and I say, Nim Twitter, and also so they come home. As I said, your penny, Mama and I saw now they are concealed. I was in the Chelawati, and I did was Shantama, and so a poor, with Galicia and the winning area, Mama into two, and Sana what you have done. Sana or Bapa was here. We are now sister brain, and then rain, Nukunu. Would judge some, Ninsa when you hope, want to be yashi, and I tell you for some France, so what you may figure on my yashi, and from my new bempa. I don't see a bedroom figure and an animal for or Pamsona animal. Mona needs to cut the other swore. What is the cat and Prada? About that group for some France and you come with your figure, my son, so corporate new chrome, or Babana Hona and a beer for. Let be your fin. Was not a manana dream. A son said, a you open so and yet me young yama a pattern said the auntie. Nukrumba, no more raining against the Puma a do. Young friends sing a 1 woman in us one and one a dream. And son, I hope proper channel, a chanapa. Son, I'm about for, or some, or sit tall. Our neighbor Galleria, or the pan in Papua, and the Kaka, Sansa watch radio, the better in their review. Obi na wase na na bi wase ni kwa da kamokete oba pa wase se na eja kire be ma so ne na biu wono ko abeda dia e de na ne bedsheet ne kataka ne bombo na ne sumie oba wase da so bi adwene eja kire be ma te asie no omo de na se kodon ko ma so da tena kete so ne adwendwene ye ma ho ani abusua ho eja kire se na de wono ko ne beda enu nti oba pa se Mama from Ofia, my fancy as a papa cat so, and from Mano, and son our Baba Benta. And I know Snapper San Fabra. Why so Snapper San Fabra? Oba said, it's unsaid, look, Ruby, dear man, a tree, and answer Mobile Quack of Nukuna. A man, a mamma, I say a year per year, and don't see Obey said. As soon as what is the being, or my Chelsea free man, Papa, show my horse. Or by part Ruffy was said what you champion and not be approved with the dead and an animal casrada, Monfantopona said. More of a group and group, I am not Monfania Paye, as somebody never refugee. Or Papa is a normal rain in our chair. Monfancy and look no more. I didn't chance the normal woman, no one, your best maneuver. Piao, Manuel. Ni atie ne se asantikasa egu ahoro bebre na nyansa kasa se fefu obia no o kasa no ka se bo ha woni ni fanu
ani di da mase sama tie mi waja isu da mase ya mu che kra de sie mi ma me sie mi papa ya so me koni ha je da so mai adesie jamfo aboafo nanan atena nkonya nana chia me nom nisrama ni die kasa kakra wadawro ma nana chia me so be makasa nana chia me na opeda wonsa na makasa yeah je da so mai nananu ayukufuo nananu madawro ma abusua pedi nisra wani die ekasa kakra ma me mani nyina da emani memma nyina mufuma so fami ha ebi ase ni obi ani nya waye ni madawro ma nananu ayoko santemera ne mo na mo fadi a mo de kire nananu na fadi e fani bum kwa asiri na apeti nanane mo santemera ne mo tumfo abebio nanane mo na makura bo ne akoroma asansa fadi a wo de kire sei abebio aye banso hine a wotoso mienu sabre nanane ni apreti saprodom na ni atai kokwa enka mi huye kwa hine dia kwa meyi ase adumire enso na se enne da ma mi wu atsini nsuno mu tina na se na yeso wotena se na ma mi ebeto no esanse ma mi waye bia ma no ma mi ka kire ne se nya me dum fra nu a won sie no wedum se wo ma na se bia nya ma se bia bru wedum se ma mi wo ma na enso ma mi ka se na sum se nya me fra mi a na nei onso sie mi ampa na na mayoko na wocheda no na na chei abebie a wotoso mienu banso hene moni ni nyina trafia ha mudi na wocheda mo sheda se ena na mo beyi ma me abeto ba maso abefra ni ntuma ntitimu na na chei abebie se wonti me ma me kwasa mandaja eye bia be ma me wo ma ne mani ne nsenom aye ne dade na nso amamna kwaso ma me de ye kunu wono so de ye ne yire sabia nyama sabia bru eje se kunu ne se na yire no eye agudie ayire ani ekunu ana se enam ne yire ba penso eno hu ma me etu hu ma me no ma me nso fa ne se me kunu no enti no ofre me nua pani se me kura eno ti ne na ne niama ewo fia ha wo ba ba kire no so obi ka kire wo se mi mu asie mi a wa shon samanse enti na cha babio was one of your antishi wanti akrabo di oti ya ne se oba pani oyuko oba shine oyuko aka kirago wa bread ya ne sisuo na se odi ni jahwani and abasa padro ye wo mu wo ya fru rasa defo and na tuni chi na cha babio so to nsu adwale wasisie ni kaja ni aseda and na cha babio se and wa ye nhihie en wo mu na se na ya fru ye kotoku a enkade soa esono na se na mayoko sabre mani abre to se program adumire na cha babio se wa hihye ni team row was the catcher was a team row no fa be fun asante amamre na cha babio se woni mute sabre team row yi was the catcher was se enka atete no ye di probia eni ba ha na ja yeto na so nya pasibro ni ada woman ti na cha babio se wo kuta team row na mayoko fo team row wonye efi na kwasi twala mo fa so ho na cha babio wase oba pani oba ewiasindo oba bobra papa oba ewiasinda bobra papa ye ja bobra pem wa bobra so a roba bokiti na cha babio se ena nyumire wo mi enware ma mi roba bokiti mu na cha se ma mi oba bra pa wo ye nti ena bobra pa fite te se jete na cha babio wase monye na cha ewie ya no wase obitani nsu eye broni ankasa nsu sabre na gala sefo ya se nsu no entina na se wo mo bosa efo nsu dwale oba pani sabre na hihye ni nsu wase monye de dru se oba pani mu be fra ne tuma tentimu na se mu be siesie na ensu anyada mututu mu bakati mu na mu fa siesie ana cha bibio wase obitani biawa sabre na ma nkofo de biawa ankasa de na no do amope wo kwana
na na ma yo ko ye di ye dwa ye wia ye bia wa de na hye ya no sabe na na cha be bi o se bia wai obi a fa mi to na enum na mo wa na mo su mi ba no na de tu ani a enye wa na uye obi na yi pa wo na na cha be bi na na no adawro ma mo hye ma me bra ade a ye me fe kure ni ma mi pa wa na hye chese ni misa na se na pa wa to ni na se made in Ghana, made in England, made in US, United States of America. And when you are done, na se pa wa no ko fe free na me bua ese mo sha pa mo sha ma hu mi da na cha be bi mo mo se ma na ya ma mi cha I beg you jina ho na cha be bi o se wo buta ne mpaboa oba pani atoso be wura jaya na wo wura jaya o ba na wura jaya so sha mpaboa ma me mpaboa e na hye na se wo buta ne kiso wo de ma me drum ensa ta poma me ensa e hye na buta ne foda water wo buta ne deto wo buta ne camphor na buta ne na hinsa support ne support o bete eguso na se de tawo kese e hye fifi na wie ya no wo so buta ne kiso akese ma dada ho ne me na body to ya na body from dada na se the liquid soap akese oba pani wadi bedware oba pani adware mi atoso be siesie no ho ensem na hwam nyina awo atoso be siesie no ho na no mo hwe ni spray wo ni show ni powder ho ma dada ho ma wo mere usuna na ne ma anu abe hwe ai usuna na ne ma anu abe ne powder ho ni ku ahodo na hwe nya me fese ba me kutubakra ammo ma mi bia bia so na fa kire obi a hwe obi a hwe de mo hwe obi a ma me fa kwa and I say all days are not equal. Say I no play e bra da me ma me na e bra da ne na na oni se oba pani be kan kire mu ma me na dia ba na sasa die we wasra wanya wasra mo buru wasra mo na ma yoko wasiri se ya de ma me abeto ba maso a sa de mu ni amfa toto ma no mamfa toto ma no na mo kan kire ma me se e yere na cha be bie wa mu bie ya mo cha pa wa kasa no na no so ani ate mo sabe mame aja we de hia me pa na se hia me pa wasifuru ne bia na ba esibina na chepina na obi adento ofo na se ye bia na ga de chaba kasa te ba she esibina na no o se ano no ya na cha de o wi e we no wose so de ma mi aye me yeri dia won mo bi ko she ma mi adaja so na che se okuta ne cross mi ensa okuta na ndanika okuta di blazer okuta na hindi ahidi ogodom ya tete ahidi e na guso no na che bi e no o se sabre ma me tanta ya che me tam na da so no amen awu papa o se kwa papa awu bone su pompo teninka ma me de wanti ni pompo nka da sura me afi na che se na ma me ya yiri na sabre aye de ma me beto ba masu aye de ba ya oba pani e be fra na de bo shen so ohiri bi enna sabre wo wale ma me so ya hima de padie na ma me ya hima na okun so ya hini na sa na cha be o fra na de bo shen wo se na de bo shen so afi na wie ya no wo se so ya woni ma me da so enya dwe e ma de ba nyina fra de pa wasi ni suya kitwai wasi suya kitwai na no ayo ko ni se mo betimi jamode hia kwa na suya kitikiti ayaye asante amamre na so oni mte wasi suya edu se mo do ba pani to empaso a mo fa ni ti to so edu se mo kwada kamu a mo fa ni ti to so afa na wie we nyina no wasi wono de oye pani mu enyo na betwale na yiri eye mama na ebe twale na ti ko na so fo mama mre wasi eye srapo eye apemponsa abrochire dia dia zepuama eguso na no munye
siesie no mo de wo ba siesie no o mo de aboboro yensa na na ma ko fo die na mo ka kire na na cha bibim ya me wo hira wo ya me o hira wo ya mo wo kesi na na se dia ma de ba ye no nya da mo ni na na chance no kwanta na ye hira hira mo bi hira na ye ba sa ya ba ni na ni kunu be ye wo yo ba pray Mommy, God bless you. Yami o shira. Yami ni na ase. Ya dabu anu ya je. Tie fo sama ti. Yami ni na ase. Yami o shira. Ai te da sama ni. Ya te da sama wow. Man. Yo. I'm not ready ever. Because I'm off. What are you doing fast? That's the natural mission. Say, power have one. You have a dance. Yo, madam, I'm sorry, na Libya. Nana, ya nyo day. Ya me o shira wo.
Roma. Papa. So what for years we just say we can't watch in Kwana. And Jana ni obaba nenya bo. Sakawadi enne. Na se anteno yini mwedia. Once why you say or no. Amen. Amen. Awesome baby. Esuma beti tiedi Samreno Osru bedi gugru Asasi bewusu Esuma beti tiedi Samreno Asasi Ujina bia wahini Ujina bia wahini Sewuni Yesu Ujinabia wohini Ujinabia wohini Sewuni Yesu Ujinabia wohini Osrubedi kukru Asasi bewusu Esruma beti tiegu Samrenwa na semwesi Osrubedi kukru Asasi bewusu Esruma beti tiegu Samrenwa na semwesi Ujinabia wohini Ujinabia wohini Sewuni Yesu Ujinabia wohini Ujinabia wohini Na yo fidie mu ebra yeja ya mame ene ya papa ekwan efrati asefo asasi su no ye sha no kwa edwumadie na se o nyame yeja oba ene wonkonkon di mu amen amen mama yina mu enfa kuma pro ento petera nyome de toso ahedum edunum eba ko Yesu nchena matrada na masu kuto adibia empame nefa okwa so wole me nkwamu papa no me krem wenu nyam tani abobe wa ne bada kwano se oyema me nsonena All right.
yɛntra ase na yɛmmɔ mpaeɛ. Uma de aseda na ɛma wo din kronkron no. Yɛda wase sɛ wodom ɛkata yɛn soɔ anadwo nyinaa no ama bɔne bi anka yɛn. Sɛ yɛasɔre a yɛne ɔdwontofoɔ no ɛka sɛ mɛnya yi mɛto dwompama ma Awurade a woyɛ magye nkwa. Wo na woyɛ yɛyɛfoɔ, yɛgyefoɔ ne yɛbammɔfoɔ. Ɛsɛ sɛ anadwo a yɛda yɛn na yɛnim yɛn ho so hwɛ nanso a wɔtamfo bi amfa yɛn so. Wama de pakye yɛn a na yɛaseda na woma yɛde ɛma wɔ. Yɛda wase sɛ nnɛda yi yɛda a wohyɛ too hɔ sɛ yɛbɛhyia fidua yi mu nnɛda yi na yɛgya wabaawa ne wakoa ɛkwan ɛfiri ateasefoɔ asase yi so. Ɔkandifoɔ ne kwankyerɛfoɔ no pɛ yi woma ahyia wɔ wo din mu. Yɛde wo di kan yɛ apanimdie ba. Ɛno nti anɔpɛ Onyame wo kronkron wɔ ma ɛto nsa frɛ wo. Bɛdi hene ɛwɔ fidua yi mu na bɛfɛ dwumadie no ho hyɛ w'aso mmra ase. Ma nea yɛbɛyɛ nyinaa yɛde ɛbɛhyɛ wo Kristo din anuonyam. Ne mpo wonam so bɛyi wo ho adi akyerɛ afoforɔ na wɔne wo ɛto anammɔn. Yɛn mpaebɔ ne sɛ yɛn maame, yɛn wɔfa ne yɛn papa ɛyɛ ase. Onyame wo kronkron fadeɛ nyinaa ne mu. Adɔfo a ɛreba ma wɔn nyinaa bɛduru asomdwie mu. Wɔn kronkron di hene ma wɔne onyam hyɛ ɛda adi. Na yɛwie ne yɛkɔkora na yɛsan bɛtena ase na woka yɛn ho ma deɛ nyinaa wie kɔnimdi a yɛde w'aseda ne wayɛ yie bɛsan ama. Yɛnim sɛ woka yɛn ho nti mmedeɛ a yɛne wo hyɛ aseɛ yi wo ne yɛbɛwie no kɔnimdie mu. Yɛda w'ase wɔ Yesu din mu. Amen. Yadamase Samri Itie Emadiasa. Emma, I was saying, I also said, and Yako. So, throw me in the a man in her hand. So, said, yeah, young woman, I can't say, a bassa, a baby home. Now, Yako may walk, these two. John my one time. When I'm doing for our body in our show, and then there is so. When she say, she has a young poem, you know, I don't bet chair every year. I find about you. When I'm there, that's it. I hope only if you were ready to change and over. And ye, you know, if you were ready. Or more thing to me, and Mara. Bravo teacher with your red, and I'm 17 so searching a crab when I'm serious, sir, and I was. The day made in your shon, sir, and near your banner concluding. Amen. Making Kaira, dear cemetery, and some pilot capture, you know. It's Dunum. Teacher Moody Barco. I could see. Luke 15, 24, Luke 15, 11 to 24. Now I say, when you people are my baby, now a command catcher and a say, a yap for Amudia, a baby, the other mammy. Now, or chair, now sitting out the my one. Now I need the be.
na ɔbɛkuma no boaboa ne nyinaa ano na otu kwan kɔ akyirikyiri asase bi soɔ ɛhɔ na ɔkɔbɔɔ ahohwie sɛe n'ahodeɛ ne nyinaa na ɔde ne ho kɔdanee asase no so nnipa bi na ɔmaa no kɔɔ ne mfuo mu kɔhyɛɛ mprako na ne kɔn dɔɔ sɛ ɔde ase hono a mprako no die no bi hyɛ n'afono ma nanso obiara ama no na n'ani baa ne ho soɔ no ɔkaa sɛ apaafo ahe na m'agya nni a wonya aduane ma no boro soɔ na me deɛ ɛkɔm rekum yi mɛsɔre makɔ m'agya nkyɛn na masene sɛ agya ɔyɛ ɔsoro ne w'anim bɔne na memfata sɛ wɔfrɛ me wo ba bio na fa meyɛ w'apaafoɔ no mu baako na ɔsɔre baa n'agya nkyɛn na ɔda so wɔ akyiri no n'agya hunu no na ne yam hyehyee no na otuu Amerika kɔyɛɛ no atuu na ɔfee n'ano na ɔba no ka kyerɛɛ me sɛ agya ɔyɛ ɔsoro ne w'anim bɔne na memfata sɛ wɔfrɛ me wo ba bio ɛna agya no ka kyerɛɛ no ne nkoa no sɛ ɔmfa ataadeɛ a ɛyɛ mmra mmɛhyɛ no na momfa petia nhyɛ ne nsa ne mpaboa nhyɛ ne nan na momfa nantwie ba a wadɔre sradeɛ no mmra mmeku no na yɛnni na yɛn ani nye na me ba yi wii na wanya ne bio ɔyerae na wahu ne bio na ofiri aseɛ gyee wɔn ani Awurade asɛm ni anuanom ne adɔfo ɛwɔ Kristo mu asɛm yi deɛ from Sunday school ɛna yɛhyɛ aseɛ tee sɛnea ɛho nsɛm ɛteɛ na onyame asɛm deɛ ɛnyɛ dada da biara ɛyɛ mono nti nanso Awurade nam so ɛne ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ mmerɛ biara yɛte saa ɔba de sɛfo yi ne nsɛm no a yɛa na yɛbɔ mmɔden yɛbu atɛn ntɛm na yɛsusu sɛ ɔba de sɛfo yi deɛ nea wayɛ no ebi koraa ɛma ada base yɛhwɛ mu pa onyame sɛ me na mebɔɔ wo ɛnso mama wɔ pɛ sɛ wankasafo adwene si gyinaeɛ sɛ wo ne me bɛnante anaasɛ ɔbɛtwe wo ho afiri no saa ɔpɛyi bi na agya no de maa ne ba yi na ne ba no ɛhwɛ n'agya nkyɛn na ɔhwɛ wiase na ɔsusuu sɛ ebi a anigye foforɔ bi ɛwɔ baabi a ɔnkɔ ɔda no. The problem of man has always been his desire to live independently from God. Sɛ yɛn kasa yɛde yɛadwene ɛbɔ yɛ bra efiri Nyame ho ɛne n'asɛm ho. Saa na ɔbɛyɛ hwehwɛ sɛ ɔbɛyɛ. Ɔpɛ. Yɛhwɛ yɛ abrabɔ mu. Ɛkwan bɛɛ na yɛafa so atwe yɛn ho afiri Onyankopɔn ne n'asɛm ho. Ɛwieyɛ anyɛ fɛ. Ɔwɔ ka kyerɛ abɛhu deɛ yɛ ne deɛ yɛ na wankasa wode wo pɛ. Enti me di aduaba yi a m'ani bɛbie. It was wrong. Ɔsɛ ɔde ne ho ɔyɛ free. Ɛgye tum sɛ awale nyɛ ɔbaa ne bɛrima nko a emu bɛrima ne bɛrima so ka ho ɔbaa ne ɔbaa so ka ho by force yɛnye ntum. Ɛnom. Na yɛn kasa ɔwɔ right anasɛ wɔn nyɛ right a yɛtwe yɛn ho afiri yɛgya ho yɛn nam wiase ɛyɛ nneɛma wia expect different ways of committing crimes. Ɛkyi no ebewie yɛ sɛn adeɛ ɛwɔ wiase yi nka yɛbɛfrɛ no gay disease because anything nti wɔawɔ hɛ a yɛadeɛ no wɔsɛ nka yɛfrɛ no sɛn. Who knows? Sir,
and die a message have been name be brilliant. Other your person yet see who free, you go for Obana boy, or say an idea no. Nina say, Bible say, I watch them be a so. Naka Ediania. Ye de man prako jiu de de en ka prako kra ye wachiwa de enso e ko ba se na nia nka na ja ho na wo hwehwe ne je fufuro wi asenti na emprako aduane kra onya bia obiti se nya me de wo tena ni party bia me na wa mpa emo ate bia mpo ba nhwa akebo ye hwehwe awrade akiri kwan Ayana ye kakasa bia mene nye ho obi wu a ye se wa ye nyame dia ni pa na ti ase ne dia odene ho wa wu no wa ye nyame dia ye se nyame na pefunu da bi nyame so o pefunu o pe wo nkwa no ana na o pesa wo de den o de mama enti na wo ti ase Awurade pese o ba ne chen na o ye o awa wo atu na o shawa ade foforo o siesiu o de petia shawa nsa o shawa kwabo foforo na o shawa anyonyam na wadi so e we Yesu din mo amen amen ye bo waki sabra waki wo awo ye kwatofo Yeshiaha say bija wakoa ne wafena wode won fam abusuan akwan na ahanso na wode wasem amaye shira asemi so menye sesi na piaba a ekoto asase paso na enyini abeyi dutan na aso aba abanipa enyaso enfaso na miyesu jaye abusuan wahwere wade hye mienu de hye wonsa said one she is mujam sama kasaba chichira busia ivre obo won ho ban na ade a etisa de o ma bi eto wo bi wo a wi nipa ya okro ji abusia ya se enye akoma abubuo emfa wasem entu anamo na ya nyira ya da wase se wo hira wasem so enyame agya oba no odin mu amen amen. Yeah.
ubo ya mami Oba Penny Elizabeth ya boa ya tafreno Elizabeth Eda wasi sa wasi mfisha na emu mfisha dio sun Ebro so ane yakodu yapi Oba Penny within chair Nanti ati asefasa si sun mfisha dio kuni ya chile Unyami ya dawasi Unyami ya kamfu Nyawna mami swa ye Ama busia Nyawna mswa ye ma Presbyterian safo Nyawna mswa ayama ya sumai ni gana mai Edos na ye tuminka Enti se ne Aya upe Aya ufe Se ufa Oba Penny se omre fi na bambia Yedi asidan kutu yedi mao Yeshemu ha enano play Ebe jo Oba Penny kwai Onto na kwantu so no mra nche Onyame a obo no Onyame a wode ne ye uba Enne waka kire yense Oba de se fo no kose ne manyina no oba no Oye na wa tu Ye mami Enipa ni so ye mu so se ya de Oya niama yie okan busuan bomu ohwe wasafu akiri kwan ohwe wasafu yie die This about this afro no po bue won sam ya na wa tu a ye mami a enipa ni so ye papa yi onyame ni so bobue won sam na be na wa tu so ye body bi mpa Anopa yi waka kire say oba de sefo no yode no boni che no ti say mami ye boni bi mpa ye ni so no so ode no boni be che na ba bu won sam right na wa tu ni say o be man o sani fam obi atrai Oba Penny yode to focus here da ye nyina be pue wa henie mu ho no ye ne be bom ye be tru kamashi ye Ni ayesa wana penny say Oba Penny yakwantu anya sumbe Oba Penny yakwantu anya sumbe Oba Penny yakwantu anya sumbe Na ye yase na yase kunu mi die basa ni se peja na ye hun kunu mi die basa no onwa ma me Penny ye enti ofi baby nyina on be kan Aye nyenshira ema bisia enyenshira mama enyenshira ma Presbyterian safo enyenshira ema jasu menyina Oba Penny eno Elizabeth Oba Penny ya nimo wo de watu kwan ye anopa wati kwan ye hwe yesi de ye Oba Penny nanti ye dachi ibishimu kwana kwada sumdemu sana David kan sumdemu no kwada no na prekom kwana kwada kom usita tutubento no be shen ya no be shen awaso this ya do crash nyame dumanisa anopa hu na me de esai e de be masase okra ne kwatu nyame nche kwana kwada sumdemu wonyameda oba ene amen Wo won fam ga piem se wo ko humi ansa na Yesu abenya wo da ko buno ha wo ko fam piem se wo ko humi
nyame yɛni da so ni ɛso yɛ papa ɔpani wakukyerɛ ɛnɛ wafrɛ ne sɛ wɔnkɔ home wɔ ne daa pie mu dabi bɛduru a yɛda wase ɔpani kyerɛ na setena ne nabrabɔ a wobɛgye no wasase so mfie aduɔwɔtwe ne akyire adom a wɔde adom no na ɔnam so yɛ ma abusuamba Presbyterian asafo ne Ghana aburokyire nyinaa na ɔnam papa yɛ so ɛdi dwuma ɛnɛ ɔde na kwantu puma atwere ɛnɛ wafrɛ ne sɛ ɔmmra bɛhome wɔ na wɔ kurum ɔmmra bɛhome wɔ na yɛdɔ agya ku ɛhyɛ nsa agya ku ɛhyɛ nsa anakwantu nya asomdwe nya ɔnam ne so yɛ ma adasɛmɛ nyinaa ho ɛne yɛsɛ hwɛ na magya ku ɔnsɛne fa mu bi atenaeɛ wosi da yɛne no bɛhyiam da atotoro bɛntom ɛbɛhyɛn yɛne no nyinaa bɛhyiam yɛbɛsa lai na sɛnea wasɛm ka no sɛ obiara nam ne ɔnoma ne nnipa bi aso yɛyɛ sɛ yɛ papa o sɛ yɛ bɔne o yɛde bu ho akonta yɛnim sɛ yɛ papa kwakokyerɛ wɔma n'anim wu wo ne abɔfoɔ n'anim wobɛma no wɔnsa nifa ho bɛti ɛti nnɛ manakwantua nya asomdwee manakwantua nya nhyira na yie yɛase ma yɛ ho wodom na yie yɛase ma yɛ ho nhyira deɛ ka na kyerɛ yɛ kwan wɔ yie wei nyinaa mu nneɛma nyinaa wie pɛyɛ a yɛde ayɛ yie ɛne ase dama odi na ne onyam ka onyame agya ɔba ne wɔkɔ amen. Elizabeth, Edward, yɛde mo kra hyɛ Nyankopɔn mo burohunu Nyankopɔn ne ɔdomfoɔ Nyankopɔn no nsa yɛde mo ma a mogya wo mo nananom a mogya wo ɛhyɛ asomdwe Nyankopɔn no nsa momfa Awurade asomdwe ɛnkɔ na monkɔda prɛko afei me nuanom Nyankopɔn filefoɔ adom nyinaa Nyankopɔn ne ɔnam ne mmɔborɔhunu soɔ afra mo aba ne daa anuonyam mu no ɔnte mo ho nkɔdaa nkwa ɔma no adom nyɛ mo ma foforɔ daa na moaseɛ moanyɛ nhyira moayɛ nkonimdifoɔ ɛwɔ Kristo Yesu din mu amen. Yɛgyina mpaebɔ nyinaa so ɛbue yɛ papa Edward Bakukyerɛ ɛne yɛ maame ɔba pɛpɛ Elizabeth na yɛ boa yɛ kafa ne yɛ ne mu ɔmo yɛ ano yɛ dɔba amen.
anymore. Never more crazy. Hallelujah. Let us say, I'm a pay as someone pay yet. Said a mayor was here, if you have fine, or you have money. The second account is sunset. Mr. Anya non-crona na ye free ha. Non-crona ni ye shas. Sorry, Mossy, Yamishram. Mama yan sorry ni Yamishram. Yam. Ayi ni asikam. Yawayi ni. Ayi awe ura ni open. Before you say, "Near we are here, the year na pregnant and no pencil." Say, "Near we are near my panel." As I say, a pencil near your cool. Yada say, "Your mommy and your papa are sitting them." Mama, already one qua army, and then I'm all the most free. And I pay you free work pencil. Na ye nipa ye muso na ye sign pa ye chia o ye domfo ni mo bromfo ti o be bi won sem na wa ye awa tu ye free akoye mpa boni se o biara o ye ase na wono a wo ne wo se wo free wo kwan so ana se o ye free wo kwan so ma ne ni bra ne so awa tu ma ye papa ani ye mama ye enye nshirama odasani biara ode na won be pata aye ye ho okwa enye nshirama no eja busuye shawsa aye kase emu nsam doso emu niema doso se bibi mpo ka kire busuye adwen maso a ko won adwen wo so bibi ma won ni me ma won akwankire ma won ni na wotumi ye bompa ise obepwa yen na wo a woni afiase ye no afi ye jai oba pani Elizabeth ye ni mo eni opani Edward kwa kuchire wokra ehye onyame dominasa mo nyina so yakopon krofo e ma me no ye papa no ye namfo no ida mo so tonfo yakopon tama kese na se ono aso ye yakopon no ọhwẹ mo so ọhwẹ mo ọhwẹ mo kra na ọhwẹ mo nipa bi asomo a ẹwọn ma se bi yawura di Yesu Kristo bam ọno adum nyina yakopon a wafre mabani de no nye mo ne ba Jesus Christ di mo no na se mo se mo nye mo amane kakra nsa obesese mo pe obeba mo so obeba mo se ti obehye mo ni etension nya mo dia na so bi ne nya mo dia waja oba ene mo kokoro de mo amen.
rice, listen. I'm more bread and chicken in my rail. I'm my chicken in a young all the chili and real, when you hear breathe. One more way to the day. Oh, boy, you move some brown and chain. But I wrote, boy, and said a bay and I want to hear you more. A baby is made. Now, on your soup, and for my own. I don't follow the brown change with you. One I can all keep. Moving as much as I can be here. One of your transactions should be a fetch and I'm almost a child.
share for years. I am a nipa. If you are dressing for Indian, or no sooner you are family semi young when ye young. Now I know, sir, I'm dressing to my daddy over queer chubby, some in the fear. I never meet you, I walk fine. I'm a chubby son, and young. You better not. Robert tired, she had me a yellow, a tinsa. Now, the apostle was said, or then I'm not checking some iron. I saw a book. I'm if you had a pint. One my young person, and they got that. I mean, I'm not so many yarn. Also, the yarn to leave me up on that way. Was said, Nentuma. We are Cassia, who ye be a Cassia power with the now, what woman said, now first, see a woman, and you child, catch you, I tell you, and now what does you know be a year? Would be a probably a Santua Cotoco, the Seven Casal. A young woman should tell me, or if you are ever yard in the car, now was only a year after. It is Santua said. Never know what I'm a new person, and two up for or bad you the other year, and no one regular. And now about why do you see a tremor? You may that's super vida. You sent the idea on the cover about Tampa and the baby me young come and me young 1 year or say. I tell you, dear, now you are very young, so. Sunny, I'll take 1 day, Casa, but this all my mere will also my mere will. A Tingana see you, and my hand, dear, they are 2 another Kamua, yet you are one of us, so, walk out and Nana, actually see you, Madame. Rashami, Adaroma, Mr. Sakao, Madana Papa, and I could no offer, and I could. What's me, Mamma Shosa? Okay, and I'm going to say, said I, okay, now Crura, I want to say, when you're my baby at their one. Crura soldier, and ask if I can get to me, Bema Barono, you are one winning, Saturday offer, the 2 on. Also, by also, they said you. Sastrada, Scapeja or her, the tree, Ushamonia, on fancy, I'm in the papa, so called Yamanpa, and their boyfriend, so said that, Lassuli, Aboko, said it, Nana, Ekasa. That's a room, that's it now. That's it. If I'm showing them, Master say, name for the form. Master something, name for the form. And I want to ask you that home. Old me never, in your back. Master something say. Well, Master, and I would just be a bit. If you are you are slow, you answer on now. Almost back, one big brown pound, on the cross, one more coming back. Master say, name too many. This is so. There's one no man so, and I was saying now. What I say? Why are Kuman? What I say? Kuman, Master Tuman, a poor year. What's it? Nay, I say, Yanny, now you're very new form, and now I do. In a camp, where we are Jay. Well, who or one of a train, dear. Nebani, a Yapasi Benny. A Yapasi Benny said, never pay you and come up. Can you hear you? A Gabiti as a near Yobasa, a Gatran in my Yanisa, Etiana. A Yapasi Benny said, shall I say, what? Oh, my name was someone, a Yaga. It's a walkway. I get the
aba wɔtwerɛ wɔn de bɛkɔ asɔre ne handkerchief yɛka mo bɛka si ɛboa mo yɛ sɛ dollars ne bɔ ano momfa nto adaka no mu na wɔn mmienu nyina premanfo ate aburokyire wɔn ne sɛnti adeɛ no ne patia asekwanɔfoɔ menyaa so da ɛna sɛ nnipa ne bɛkɔ akɔsie no ase ama no ne fie ayɛ mpanimfie nti obura ne hyena sranga wɔse mpanyin yɛ nto akonnwa ase na wɔn a bɛkɔ akɔsie bɛba no yɛma wɔn nsuo yɛma wɔn samina mututu snap no na wɔn mfɛn hohoro yɛn nsa Ya mami asa play. Mami ya bua. Aya wo no ya to le brofudin. De ma ni di from Mami Elizabeth. Nensenom emienu. Ana gina ha ya kasai. E ma ka ma no mienu yire no. Eye ya urada akwa. Oni edusi poku. Asa abra me kasai. Wanya le ba bi kro ne yire ba pa. Mami Joyce. Ana ka na ho. Ana no pa na. Ebe ise ya se. Obedi yet na sudie mu. Emema ju sha ma wo ma so ju sha ju sha ju ya ya. Anu ti abuba ura enkura wo do so. Ebe ware emai ni no di ebe ka abusia ho. Na mai be ka abusia ho. Ya ma me je mai ewa wa tu. Onye o motena wo do ene ani gie so. No ka so ni. Enya me nyina na ware ye kofie. Ebe do ha ni du ya busia ma ya be se busia no. Ya be ti busia na pansa. Emai mi no. Na no ma me guys
Ema pe na me say fa so ha die. Ebe ya anya sa san se se bi obi se bi nya na na woni ya tete won ya nya won. Ema yi se ya se ti asia ne ya hwe no se ye asia be hwe asia bia. No ba se ni mi di ho adanse. Eya me ba na wo akotuma mu. Na ni wura ka kire ne se dia ya ne de yesi ya ma me ba. No ba be hwe ye. Ema pe se tun sa fra ma me no mra. Ema ya ka se da bi ne me ba fa me ma me e de aba. Ema ya anya sa. Ye tie ye kunu no ka sa. Ema ma me ma so ma nyina wo di adanse se. Ma me no ye boga otena abrochi. E be en pensa. Ma so ana no ma da wo ma so. Gaso. On chemi. On tena abrochi. Oni pada yi try. Ema ye hu se o ye bad time. Ma me fo bi ko dra abrochi me ma ho na ne ye kwatwura. E de ama ye ma. Ma me anya sa. Ise nto kwa abrochi to aso. Enne oba pay ya kan ho asemi oba ta pa ya kan ho asemi na sa be wada ba masu do ka semi e mai wo mani abre o mo se de hwe ya asemi sa no we se be di na chi sa e di akwa ko si ewieye o mo se ndra nwumre di asafata bia na no mo nyina mo di madanse e mai be ye di asafata ana no pa ya so sa ka puma na wa nwamu a e ti se wo ti so mo na wa mu na e se sa mo pa si e to aso eti mai se ana mo se de so yi mo na no ayu ko busia mo pra na mo dwa ye na obi a be wi emu mienu ya fifia ankonti wo mo ni se mo sori enkofie mo da so tinkonya so free da so ma to sesebra ha e mai se yekuta ye nsuo ana ka me ensa ana mo se mo nkofie nti ya de sokodi adwe apia ni nyina ato so se mo nyi nsuo ebie na mo fa ho mo no na mo fa dua wa ntuma no se de be ya wo betimi atena se akosi se ye be kwa akokura ye maame no eni nti wo nsuo aprochire de ni ahyehyɛ ne naka mfefeefe wa mo se na mo se ya to besi no nti ana ye de besi ana eso ye de awerɛhoɔ na no kwasɛm ni se de mo ne mo no ana ya react atese enti mai bi eno maame gasi ne na nakaka ye ho bɔ mu ana ye se ne ye be kokonfo anoche ne akohu animdifo a wa hɔ se besi ye betumi adada na ye ne bibi ade amaya na to kwasɛm ni ana nimti abapa ya nyakrachefo ne animdifo a konfo anoche omoje besi ya de fanfidie mu adada no a ade bi ye chocolate ade bi ye tofe wape ya de bi ye tofe ahodo bebre amai se anam ya de nti ya sesem ya de sa tofe a ye besi e bra na nanum ayuko abusia nyinara onfam tumonum amofani arehuo bi e ma wo ye flower ya se amakokwa ye ni ya se ewa ma ye ni aye ya ana mai de asiso nhwe no so e kire no kwanpa ama akoduru heaven omo kan we nyina wi ani asehwe awaye ya buae ya se be ma ochre ana esu adwumo asama ado yankwa anka ya ne mo bekọ ana msasama ado kwan so yesu nti amai se ya tanenie ana ya ne kanda e di aba ya ma chese ka ho ya sra abofu Gabriel onye di abofu nyina anim asa ena no pai ebra yesu maduru ya papa ne ya maame omonye kanda ya tani na ma chese abofu nso na ya fendi ya maame ne ya papa ne mukan oni maame guys say maame oba tampe awaye wodo meja hwani wena na no bede ni ena no pa ya mai sufra from ena no pa wonse no sufra from maame ana pa ye so oba tampe ye so ena de wa me yetiri adakwa esanse ye ni se ye ni obia agesa wo maame ye boa maame Elizabeth ana pa waja wonse mo ha yase ye nkwa ye ntimi nso oba akofo redu egu ene ntimai se na nanu mayuko abusia yasira mama ne mema monye meri duku ye na mo fe nsu bi ma won abia na mo nko ntimi nsu yase yanse no mienu a eda ho eno nti eno soso ya de flower fefefe ya de simfimfim pa cho ye bia mo cha hankachifu yi afama dafo nyina na mo nsu bi ma won abia nanu amai sa jina ho kasabiem yase na yade aba
obi pefri no na do onko ofie enra hyehyɛ ya bag mu a yɛ nnom na ebe sɔre akofie ansa na ya san abada pi emeye ni atie ni yɛ nim ade afemti na prochime mu de wotena hɔ a bibia yɛ emre nti emeye sɛ bia na obi ba hai na wɔn sɔre nkofie na wɔn duro bi a wɔn nom ni senti kokui yɛmfa mamo na obi a wɔhia so ɔbɛnom na dura no pai ɔmfa bi ɔmfa no na duro sɛ de bɛyɛ a wonya mane bia ɛwɔ wɔn mo nsenom ayi ase ɛno twɛ mu no ɛmɛyi bi no sɛ adusi pɔko yere wɔne adakwa yi adɔm yere ɔmo sɛ ɛna no pai ɛnyɛ yɛ ase baako a na dampa so a ɔkɔ yɛsi bɛɛma ka ho yɛnyɛ nyiyi mu da ɛmɛyi so ɔbaatampa mu ɔbaatampa antoma no deɛ di anim no ɛmɛyi bi no sɛ yɛsi bɛɛma ɛkɔ a yɛntoma poɔ yɛkɔ akɔ yɛ sika ring kawa ɛna yɛde apa no sɛ meboa hyia na fa kyerɛ wɔn mo ma yɛhunu sɛ kawa kɛseɛ ne ɛba no wɔn de hyɛ ɔfakyerɛ nso sɛdeɛ wɔkɔ wɔ nam dodoɔ mu dodoɔ bɛhunu sɛ ampa bɛntwere boɔ baga ɛna ɔno nso so waba abɛdi amia ɛwɔ Ghana ha no ɔno nso so ne ntoma ne dabɔ ne patia hyɛnti adeɛ nso so ɛba no ɛna otwa mu no ɛna maame ne nsenom nso so a ɛwɔ aburokyire ɛsan sɛ wɔfa ɔno nko adeɛ anya ne deɛ ɛyɛ dada pawo pani ayere Elizabeth dada pawo ketewa ayere Teresa ɛna dada krasi pani yere yaa ɛna kwadwe frimpɔn ayere nso so Phyllis ɛna kwame boate yere na nama ɛmɛyɛ amabobo mu din nyinaa so sa hwɛ na na wone guys yɛ nya mo ma mo nko a mo nya mo ase na wɔtwe da ayie da ɛsɛ sɛ yɛ so so yɛ ba na yɛ bɛta mo akyi ma mo hunu sampa maame ɛnyɛ mo nko a wɔ mo wɔn nyinaa so so ɛyɛ yɛ maame enti ansie yɛ wɔ protein ɛsɛ guys wɔne na ana yɛ ka kyerɛ mo sɛ yɛ nya mo ma mo nko a mo nkɔ ɛmɛyɛ sɛ wɔn so so ntoma ɔbatampa yɛnya wo so pio ɔmɔda bɔ ɔde ka ho no sɛnti adeɛ so so yɛde apa no ɛde yɛde yɛpɛtia gita so so apa no enti nsia yɛ mebobɔ wɔn mo din nyinaa wɔn so so ntoma yɛpɛtia yɛhyɛ nti adeɛ yɛde egya maame ɛpan ɛno ɛno twɛ mu no afei na mmaa bi no sɛ hwɛ ɛde apa na nɛda yɛbɛyɛ a ɔmaa yɛ a yɛwɔ mu yi ɛnyinaa bɛdi adanseɛ sɛ ɛmmaa yi yɛdɔ yɛase na yɛnsie no yɛsɛ nti yɛto me nkra ɛberɛ na ɔmo nya mɛduru Ghana ha no ɔmo to me nkra sɛ ɔhene yere bɔmmɔden na kɔbɔ nwire na kɔyɛ kente paa ɛfa ma yɛn na yɛmfa nya yɛase kwan mɛgye pɛneɛ na mɛforo ka akɔbɔ nwire mekɔho mpanimfoɔ a yɛ kente na ɔmo so kaa sɛ ampa yɛbɛyɛ kente ɛde ama wo ne ɛde asie yɛase ɛne sɛ nti ɛmmaa yi kente nie adwene si dwene so ɛna mmaa yi de aba sɛ yɛmfa ntoma hono bi ansie yɛase ba apakɔnɔfoɔ yɛkente nie yɛhyɛ nti adeɛ ba no yɛda bɔ fitaa ɛna mmaa yi sɛ yɛhyɛ yɛaso nso ne patia ɛno so yɛde dwetɛ na ayɛ ɛna yɛde esie yɛase ɛba ɛnam sɛ yɛsie no wie a yɛde ne bɛto so yɛso na ne pɔmmɔ ne nɔɔma nti mmaa yi ahyehyɛ no fɛfɛɛfɛ ɛno a yɛde yɛkɛtɛ yɛbɛɛsi yɛbibia bae nanso so n'anɔpɛ yɛsɛ gyina hɔ piem yɛse yɛpɔmmɔ fitaa mohwɛ sɛ deɛ tie yi a na kyerɛ sɛ tiri mo fitaa ne yɛde gya yɛase kwan yɛsum yɛsoso ɛna ɛno so ɛtwa guo no dwetɛ ɛna mmaa yi de ayɛ yɛkɛtɛ nie yɛse ɛno soso yɛde sɛ kɛtɛ ɛde agya yɛase kwan wɔn ka wɔn nyinaa wie yɛ no ɛna yɛse maame wɔkɔda yi kɔdwene nkwadaa yi ne abusua nyinaa ho yɛde sum yɛnsum ti a twene wɔn mo ho ɛyɛ daakye ɛnyɛ fɛ ɛtwa mu abusua panyin nana wadaworo ma ekɔ abusua panyin ne nananom a mote adwa mu saa bere yɛsrɛ yɛse ɛbɛyi sɛ ebia na ɛna nɔpa yi sɛ deɛ moatena se abrɛ no mo ne di yɛ yɛmpɛ sɛ obiara bɛmena ahweɛ na ɛkɔm ade no yɛ mo ne sɛ nti ɛbɛyi sɛ mmiri akɛseɛ yi nyinaa ɛsi twene papa bi esi so mɛgyene ɛne paano ahodoɔ yi nyinaa yɛsrɛ mo manano madaworo ma monyɛ na mopɛ wɔ bi nyina baabi na wɔnyɛ nsuohyia dika
na momfama ahohoa sabre yaba abawu monsanse kuntimi ensore ebia na ketra no ofa aduane no emai nti sabre eba yesiesie mochi efefefe ana otwa me no ehunse na nanum na sia ne santi esase yeka bibi de kira nansa na ebepeja oba apa no asase yebunsa ema ise yensanie nana no monye amamre ni amane esefata bia no ofanye ema enimu eno twa mu no saa na mai se enada ya yase akoi esese ye de flower a ekire wodo ena ne mo kan abenti omoso ahene gere ya flower etimu tafata na famaye anonti me a begina hai me ne meti me ati wa ya ba ene ekeka ya hobo mu ye nhwere fefefe se ma me pape ehwere eni mo kan na enye mo tata emfa mo koduru eja Abraham kuku nananom na mo nse ema akonofo mdenu ejira hai o manum asema yese anopai den ka fanchire ayoko abusia no pia era mo asema ni shira Echira wi asa ba ko na de yire amabra kwaso ai sabre eche
oye kristoni ekwa na wo tuo no obedu kokofu adehye no na sumeduro no wo fa de kendo wo fa na matches na wo fa hwepa afa na na cha be bio wo so kuta ni nsu obi ya no wo fi nsu anya si kire ana me mai ani da so mai na mai ko wakata fre etina na cha be bio wo so kuta fre wa obodi kan handkerchief na mai ko da so mai munyina amanye na mo fa bi ensu ba no afa na na wie ya no wo so kuta ne doko we de broni tunkum ai broni akasa ni tunkum ana se doko emonye tu tamu a mo peja ebe ya to adaka mu a wo mo be peja mo chama ho afa na na che ya be bi wo wie ya no wo so ni de amamna ni amanie na aye panimu wo ti ayimfie wo ti konyaso ne senti no wo si abia di nso ya no wo de fa ye yi sabe na na se eni ona be peja mo di hye ato adaka mu eye mama eni adofo na so kuta abemponsa aprochire de shako tu abi so apani oda roma obaje na dia to ho na tru tamu a mo de hye ato adaka mu mo fa ma ho na nom dem jira ha said ye na na chei abebio ba so hine na fata domu said na kasa no nji ya ram di kana sala na da sia pia Ele passa por na base passa no sabe na banso hene na che ya bebi o to so mi no nkan wo ani ni ko na da family na se banso aya from menya ko chama ali na busura sabe bema yawaki ali na busura omodo ha omodo agaba na na mi de no ayidie na no wade sa mo de sia kem dan de sia na achi ano papa yawo asanchi ajuma sia no wono esisi dada no me dom de di na che no ya da mase Yes, so the supper and
ni yahu ya de nyame ase anyina ni fakra di sie enye ma no ewi aya no wa ma sese eje go sei ene wa de kwa no daria no ade cha na se no abetena se na je ma ba bua ne no kura no se sani isuonya da no amo ma ya fe antoma pepa ya ni Eduya America handkerchief. Na wesa ni yesi ajo. Wesa ni yesi design no. Dada wo. Ya ba chama mwa nyina na mo di aboa me nya akwa bra no ma. Da cha modum ane na ahye ma. Na ya subi aboa wa je me nko amani nye. Ana mi subi. Ile mi shi amani baba. Anu cha mo no. Sese ya ho wo ba. Papa, ya osajima ya dama na bi na ti a ya bi nsuo yi kwama won akwa ama sese ya ansan ya busa won kwa so anu cha mu no amenya akunu onuanum si ni ama me kwati ama na ko samandeja omo ntuma kufa enu awani mo bi di ayo waji obi a wo di adapto anu age no so ye ni papa so ye ni papa no so nyame na ebu atai obaji obi a ntia na fia eni ba bebra ye yiye mimi wura fia idru kure yi me fia na ndi ka gina efura ye sister Mary nti anu cha mo no wa mo si wa mo ntuma no maame wi obi a di ye nyame sra anu cha mo no wie wa mo fanso na dawe ya nya yipamu ya maame ni eja ya ofa obi ne na chiri ba dabi ofa sani ewuja ya ni ani na gani ani da so se no ko edie wo baka asamba ya de sua chiro yanso yo wo pe ando aye anu cha mo no ofa won tuba ni ofa paye anu cha mo no eno na nu nyina ya ni awablo chimem ya ni awa awo se na la pa ye nya wo su bio wa mahangati Dallas na boba no ya na se me bo ame di bi kire am anopai wa mahangati maame watu chini ya beda wiem wa fe ani nyame nko wono nso nkate hono duko no ne to dame tumaso entumapo anu chira wono obroni tawadie bia na jamas obroni tawadie bia na flower nkanwa ne ntirese wa nyawe eti anso no ayaja pamboa owusu adiomi ane papa yaw osreya nchi anso mi asasa wa mo mfre abrotire omo na no ama ti ade nkwala ne kwa na ne so a we na ba mi ehun se eno nani anu cha mo no na langa nso anu wa mo nso dia ba ko ya na nanu na ba ko ya ma anu cha ofania ba ko na nanu de ba ko ma ofa na o de ba ko ameno anu cha mo no ya wodi nsuo yi a enye yie no Emma wenu we ya miano Emma ne mema ya ne wabroche ni ya ne wogana ani anya nso no na anya yipamu ya di bia batu ya sebe ma no nso enna so sese na mana ba ale nya akunu oni anu nyina ama frompa manso anu oni anu nyina ene woga na ne ene wabrochire nyina ono so aye bidi asawo ma me no ofa enu onya enu cha mo na haya mpani fie enam sa ya peja eno no ofa ye wunsa anasa wana baba ko sie baba no ile amsi ama won samra no le ko so
to and some poor de down and Yagana dinner plain at the best scene run at you. Yes, you and my man in Sassonia go for the petty and no offer. Young Fawamu, Ohorian, sir. So, Nana, much and as a 14 to be another singing. And I will see I'm winning a much. Sabri, Mayaro. Makonta, any Eja Edward, Tre Nire, and now Okuta flower now, or Tihono. Why hata, one in our London. The Terry and the Bemana or Twasono, and now Obaka Seno Shinfini or Omunia Penny. Omo Mammy, actually, Bambi, Mammy, our year, a Jama, any Anama, one father, one mother. Into a Maconta, Precope. Na Sabra make us a me papanzo so. Oh, best at the Ascensia. Bago Edam Pemse say, oh, Hirso. Until none are gonna make offer if no Ediba, Hirso. And I no pay a homachi my head to Pem. And I be dimly cabaha. 18 mina mesa quaco see and also Hirso. To my back bread is off for Babylon Casa say. So when whom you saw them, I will Maconta and Mam Elizabeth, oh my years here, on Shemame. It means sign Astra Quine, my own non cron, our Hirso. Also, my non cron, our Kruma. In the year 2 America, Quaco, Hirso Diano. The Viensoa, Evia Breno, yet Naso Cacra, Messanso Tubrica, Asansoabaha. And Nunti. Maje agasamwe ayaseda enam de mamu nyina wodu bia timi na ebusia pani ye nkaibo se kunafo ebetimi asore akwakohwe ni kunu demo wo kire na ade awia wanya kire na ade awia die meka kunani no ho ni akwakohwe ukunu ni abompa ye bio me ni asoro ma di nka be bompa ye awie ni asanso abompa ye bio na fei oketi se kunafo ne ma ne ba wie na afi wasora kwakohwe memre no ayetia ntimi ntwen kunafo no ne niema no demo medamo ase monhwe na monkra akonta ene yesewa no emfamaye asomdwe nka munyina amen damo ase yo papa ya da se wo kwa woni nyame nko yo na na me abusiafo eya kusimba chomo nsemi se ba se sofo se no nkono na emna no ho adwuma apo no eja kwa me edu ema yakwa me edu ma na nkati ama do akofo no onu aba wo from Pama ada kabre afia from Pama Abraham Pama o mo nyina ma ne mema o mo se ade ko ke o fa naso kala ya de na mo me ampne wo Yesu asu bi mo a ye mo
Hey, come here, Cassie. Get them fly. Nindukuno wasi ani bre soja afi abaru wasi na ni abre papa enti abusia monye na mo adaroma mo fengu eno yaso da chire ye bia no so wone mo beka yada mo aso me ba so eno beku sese adia ya no enti na ni so ya ntoto eno beku se le bag ye de wow wasi obi ho pomcho sese no do ku abi ni agba no o ba fa so da ma eno ya ti ha na eno do ku ti ha na ma ni ya ti ha no so mu fufi sese ma ni ya ti ko eno ya ko sese eno do ku na ro ba ba to ko ya si ama no ebe ko ro asem me ba mcho ba hu santi bi ato aye me ya papa nom nikunu okunafo bretuoba echieba misika sibidu endo mfantonso oba so ba ne asantoa aha okunafo ani ama ne etwe no ya de kwa sawe awo yenti ekosha wa ebra ya tiana sawe play helicopter di besi secondary school park na so ya wa ani esi ya ko mo be gare endo ejaje fe e ba ya anu twa mu no enne wo be se ne ye kete kata pra ko ya sa ye sebie ejo wi oba na odika no adada ho abayo won so asaw ne kete ne bombo ne best spread ne best sheet entuma antuma no ani bre soja ana bretufu ani abro wo ba papa bi se wo wu ani awo abedie ne ma no so hucha anu cha mu no eno ba kwa so etra ne hanki aye meruku ana da so no ana nketua no fure we do mo ntibafo da so bo abrochire die me yere ba pa ana manya me yere ana mo da mo ti Yesu ne ka wa ni mi no me yere ba pa na ba da me kuku ishati ade ba no asaba mo de da na se na ba ya no akofo ade akoko abana to anu cha mo no wọ́n mú sami abẹ́ka sẹ́ ṣùgbọ́n mo tẹ̀lé àmì dáadáa wọ́n yẹ̀mẹ̀ tẹ́tù ya mo fi ọwọ́ ẹ̀mẹ̀ bí àná ẹ̀gbọ́n ògùn àná àbúrò ayẹ̀ fọ́ ẹ̀mí tẹ́ mo nù wọ́n mo má ní ìsú wọ́n mo dúkù náà fọ́ wọ́n sì mú nsí mo dùn mú na yẹ nyi baako ma mo de mo nka mo mmiɛnsa ní sí ọdún bá fọ́ mi ti. Nietema wana wanya na mumwaya Yesu anu chamu no ana yariaba enti ansana akọ ni pempe oyo awuroni adaso a tuntumbi esi treso ana kambiye anu chamu no ye kaja ne yere baako wawa de wa kontakta so wale ba sabi kane no dia toso wa mana ya tuaso ya no fa tuaso etu wa mo se hayo ba nje abrochire sina akaso mese bienvenue apa ya ne dia no doso ya ne owo ya sa awa cheni awa ya na trasi awa asama no da ya na masi maya fa out of faith, I better come empty.
na na de wo se ne me na bia mu dia o ma wi ama ne
adwene o se da ba ma bampe ya da na yi da su me senti e ma da ya wo se ne me na bi mi die me sumi ya me katia me bibi bia e bi se kata so ya da no me de aba ayi ko busia mo se second afọ ma me di shei me da free me fi pade mo do pay ma je nyina mo se ne kata pa ma me na ona so na ko abro na kata we na wase me na me kro kwa samandeja da bi ni senti ababa da kro fi me so me fa di fi ada cha se me tuma pro antuma ni dinde me fi pade mo do pay bempa benko no fo na he na wo kwa wa ja mi te ani penti ni ne da boduku eye fita a chira kuma no fita wa ne kru bempa tata as fransa aseso wase ne petia a wode hye ne kru so aya damo e ba no o rie na wase baby ani kru kwa na kwawa baby ani kru kwa na kwawa ani ti ni shanti ade no ni kru mo won fan foot Abraham and Charles and all baby no prayer. What for to pray take it? No one to pray me. No one for to Jordan. And what do Abraham and chain? You see can your pounds. Son of about pay. Watch share. Was in the cry a Dutch share. What for to pray take it? No one for to Jordan. And what do Abraham and chain? One when I was sick. Ni crib and bar. Ni trip a demo don't pay. Not the papa be a feeling, sir. And the question when you about pay was said, Niku, when you said that we are over 20 do not show. Bible said we need not do what she. The saints when you send the crew and power and a duma or what was so. But the open is away your mind, dear. Oh, man, a real Indiana. The sense of walkway, or Papa sorry, or Papa Patsy, or Papa wedding. And don't see what say. Nentema, our friend Pierre. Sorry. And you can't say address it to the show. And also the car no. Then power this year by the nature of the church also come home. Now I say, Nicholas says the one in the area. What the major do could be the corn. The book consume the car home. Now you spray so she said, Ben, Robert to shop. I'm not independent. I will say a Dutch and a Abba. And also the spray. Color me. Color the play that she saw her. And now what it up back. Owie na wase national program se be ya refianti be ka hye ho wase se mama ne kunu so ani brenti aya asna busia ya twetwa bia no bi ya probia gudi bi aja ya nu akasra da na na ma breche dia asidi egu ho e shekotum mo fanyi apai ya se mama ne kunu bempa so sa na oba ka krufi bosumfo wo se yen wo wie so de tie bia anadai ye mani kunusua abushia ye betina se ni adondu ese de bibia beko ho wose wonye ya bro wose na bro chere wan ya wose se ni fefe na wo mama nje na ye ni kuna ye wi na enumra no ye da ye sitting ada adondu ne ayi ko no ho sa na oba pai o chere ye owie na wose Sabani bacha wadia na bacha wadia fina kuma mama wa musa wa bewa na wacha wunhwe oba pata krufi bosumfo ya hina ire wadi fiada to wasi ni hwe fefe wadi jani kunu kwan e ma so ka ho obo so se ajapa na ne benya na ja wonsu hwe fefe ajaje na afako asamadu kwa no ebe na besi ehwe asa na watwa Jordan obo ma ho hiahia obo atakrufi obo atakrufi keta ye hu nsuso ona de ta chire de ba ese wodi ba ye ni kuna ye amana eya akon ye da mase pia manu esi mone kasa
sent here any three for 5 50. Last time say shani ne wo wo na didi mo free. How on so very me from you. Me na di we chiri. Ne sent oba pani ya ni mo. Na fade a etosom ye no ana ya ni fita fe. Last time ka o se onipa wu na se ye nsie ni yi a o ba mpokra ho so sen no. Anopai mami ya ni mo ne ma na no abusia aye ne fe sie ni sipa se de mo se oba pani ade abusia mo so oyukodu anu oyukofo de santi o fa di kan ye ne kente fe de atosu mi enu ni mami ana ye ni fita no Ora, mi beso no me lleve nada. Ofa tosumenu eye opani degbe ko kuchire enso na fade tosumenu eni se de bedi kan no akra chire efri oyuko obusiam oyuko odu ayuko fo ona satana kuta won se kosua ne senti na fade edi kan no yeye no amamra ne amane kwan so ye fra no kente akra de ono na one abrofo edi ahim ne senti ofa to sumi na yare no o ya branch ya man coat ene ade a ne ma ene nana no ne ofa asefo afade a to sumi no ai da abraba esenti bani ebe ko chire ana sabre da fe afade Eno ya de se kasi ya kana sama ade ada side eno ya for shi ana japa ajabredu ya eja wa mo se wa mo de opinte wa mo maya mami enu no kasa mando yada wa mo tuma aprone fa ba mami dia ya pro ano babusia monya bamuze wo mane so ya misha mane abasana ka be ya banja
Old boy. Namuko. Old boy, bro. Old boy. So. alikuwa bishina ada tumani obushatani ara ma mesel de kasakakra ese openu openu ko chire oni apo aye na asakra
Thank you.